Quantum no more na Edra Kasee quantum so ye bang here when address a chiduma say mensimu asantamente mono yes a bridge dear adani o fidie ni na ne de sie kura yon kwanhia BSc anopaye Adom Kasee amanebofo anim eno nti na adehie yi a kire mo se be biadro ne de e wo sempanifo ba etu ho anamo Adom Kasee eto so yi Ebre kakrani ena Adom Kasee eba ekwan yi so mekire Edra Kasee kwan yi so ebra na ekwan no atutu apansan a na aso owu afidi a dana accident esisi wo hanamo Adom Kasee ebedi ehun komo no empeni aba behwe senka omo behwe asiesie kwan no se de be ye ebeba no ande husam ne se accident na nyasi o machi sasia ya abai arehusam kwan no omo ye no hanom no eye bridge usha hana wura ni nyina funu bridge na mina no enti ka bia du han ma ya opese wo doje eni se migina ha metwa animanimu ya ebi atimi asi e wo hanam e kire se driver inu hwa na wonim ekwan isu yie e na enne edikan a wo ba behui we abeya arehosam a timanfo mo ha wo mo fa kwan yi so e di adesrade atum penifo anim se o ma ye kwan ne de ba bridge no sa de ade na tie no e de ohaw eni oyene e na e de ba ebi asi we ani so esi ababa arehosam de esi ye ntie ye adwese nke ne driver ne wo mo tika imu a ebedi nkomo ne yabusa o ma hwe o mo experience de esi ye ya nka nyame amfa fi a enke ente asempai no nanso hwe ehu abo mu nti a o mo nya o ma adwese o mo betumi akasa mprempren ba ne nyina ene se ekwan no eho no aso owu afidi a wei ene de adikan asisi atwam nti no ehu behia se mpanimfo no beba aba behwe saa bia no aye amana firi ho no de asumbi aba Eliasu Abdul Rauf Dabre Adom Kasee